ne ye ho ye hye ne adwene na koduru na obeka se bonsam kwa ne bo nipa adentia eye nipa de pa se ono ade anyame mpe obeye ena eye nipa de pa se ade abonsam ope eno nso obeye ade abonsam pe no dene ma nipa se nipa nye de bonsam mpe no den ma nipa se nipa bi se bonsam mpe we menye den de nipa den ena de Nyankopon no so ompe no eno nso senke nipa mpe we nye we no eno nso aye nipa den I had nipa se nipa beye it is already madoka se bonsam won e bo ade edami wa Yesu Kristo ase enaga kra mediti ase e humobro ne adoye enkwa de ma me ne da no e adoye ne humobro se onam so de ama nipa bi kra fa ahudie na nkari asase na musia onyame o ba akope o ti kedi pa bi aka se wagisa onyame yedia nga ye nyina nyame ba akope no na yesum no nanso ne Nyankopon no enam aduane nti ni mu acheche obi a de na aduane a wopadi tu ni nyame fa asore ba wo kwa asore no ode na aduane a wopadi tu ni nyame fa sofo ni difo sempaka ni onso Nyankopon adwuma no onso de na aduane etu ni nyame fa enti ade a wodi nyame din be no no benye na aduane adi no eno obene mom nye de Nyankopon no person ke nipa hu ne yo de onyame person nipa nka omununu ne nipa nyo no ndina mdi ga se no de aye den den ma nipa se o pa Nyankopon mra sesi ano sense wie mu kan che nipa se efine de ko se na monye asofo nyina bi ya no asofo kura be sa ka je Nyankopon wosoro wose sensen won se ama Yesu Kristo abi wudi ni moja ti Yesu moja na obewu ye ohwiegu ye ti di Nyankopon kura be kan sese no ebe de se nipa be tiase Nyankopon ade bi opese oye ne nipam ene je opese oje nipa ne dum opese odum nipa nso nyame me se oye de wo mada onsi mada onam no hom so beba nipa nsra sede ayo tegare ne china manmu on se ye nam fa ye nko hunu tegare dawo ena ye nam nko hunu china man da enze to woda kura busu bi je ono woso ubusa na wo se china ma ba me so ubusa na wo se tegare aye de o se de nipa jidi asofo kura jidi omujidi se nipa no osi wa woso na o se tegare aba nso ye ne kore but asofo na ahweko mfaso ni edi nyame din ye adwuma no a so wo ka so Nyankopon wo ma ba so se kase che nipa no mo nte ase adenti asofo na odi Nyankopon di kase wo no hu se ofira trom na eye sa Nyankopon hu bie no wate nka onimu ofira trom wa kremu eno wo ye sa ndi eye adwene ne se nimu ni se de ono wa kremu na wo ye no saa na bia unso wa kremu da asofo no wo nte ase se da bi Nyankopon ontimi nsoma ma obi so ti se de ye hu ni se ebia chena manya ba obi so no Nyankopon ho mba nipa so a onam nipa no so kire Onyankopon na kwai nyame nam so nyame kire de won kan kire nipa ne de nipa nye oya ba bia nipa na mo sini ba bia nipa na mo kako ebre yomia nipa na mo kako wum eye atemu ene oseyim ni nyina mu nso beka se da bia yesi asoro dan foforo
da bia asɔredan foforo da bia asɔredan asɔfoɔ ne bɔ ho mɔden adiifoɔ ne bɔ ho mɔden asɛpakafoɔ bɔ ho mɔden si yɛsi asɔre ne nyinaa mu nso nipa anamɔ no etu de kɔ ɔsɛyem owuom adentia onipa mie na akoma mu sɛ de Onyankopɔn ɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ no ɔno bɛyɛ nipa mie na akoma mu saa ɛde nipa ni gye a nipa wɔ ne Nyankopɔn mu nyinaa ne yɛ ni gye sɛ Awurade Nyankopɔn bɛyɛ bibi di ama no ɛwɔ honam fam asase wie so nyame nye bibi ma no ɛno mu no wɔ ani gye yɛmom nyame nkyerɛ ne bibi ma no nyɛ Awurade ne nipa ntam na kɔ te sɛ ɔba ne agya ne ɛna na ɛba ne mpɛ sɛ agya ne ɛna bɛkyerɛ m sɛ yɛ bibi ne mom ɔba ne dede bi ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ agya ne ɛna sɛ yɛsie ma me na sɛ kɔba saa bo sɛ bɛyɛ dɛ na agya ne ɛna no wɔabɔfra deɛ wɔhwɛ no wɔgya no na natimi ayɛ ama ɛbɛyɛ den nti saa na Onyankopɔn ne nipa yɛ ntam no ɛte ɛsɛ obiara pɛ sɛ Awurade nye biribi ma no but Nyankopɔn deɛ nkyerɛ ne nea wɔnyɛ ɛna Nyankopɔn soma akora nso na sɛ wɔka sɛ Nyankopɔn te asefoɔ sise ya wobɛhu sɛ asɔfoɔ ne ba bɛsi wa bɛko ama asɔre ba no wo sɛ o dabi nte saa nka ho ensom nyame saa mpempi baabi nipa dodoɔ ani kyerɛ ene baabi nipa dodoɔ anamo si no ɛyɛ na ɔsɛyɛ wɔ hɔ tinano Yesu Kristo kan ɔsi baabi a mpɛtɛ boabo ma no ɔbɛkɔ no ne funu da hɔ ndi baabi a efunu metɔyɛ no ɛdene sɛ obɛhunu mpɛtɛ ndi ɔdɔ ɔpa sɛ yɛte Kumase yi ɔpa kyiri Kumase aborɔ no nyinaa so ne koduru ma yanka nko ahwɛ obonsa mpa wo sɛ Yesu asɛm no kan ne yɛ no korɛ obɛduru ma yanka hɔ no ne Kumase mpɛtɛ nyinaa abo ma no hɔ bisa sɛ ho ana kyerɛ wo sɛ wo nkɔ obi kyerɛ wo mo ɛyɛ Onyankopɔn asɛm ɛmo na hunu sɛ bibia yɛ de yi apie hɔ tu koduru ma yanka sɛ na kɔ mpɛtɛ egu hɔ ɛbɛ wanwa enso den sɛ ɔnam temura nom teke nom ne ofori kurom ne ehene asafo hɔ kagye tia ne ade den sɛ obɛhunu pɛtɛ zukura no ayɛboa mmoa no hɔ no koduru wa pɛtɛ ni hɔ enua sisi wɔ nyina pɛtɛ wɔ mpɛ hɔ but baabi a yɛkumwa ne funu guo no obɛduru hɔ no mu nyina alande obia bɔ alanga enyame o ɔnam so de kasa kyerɛ nipa me kura pɛtɛ kura me hu bi akyew ɛso sisi apa tuka ne kɔ mayanka wo be hu no pɛtɛ a be wɔn sɛ nte pɛtɛ pa da so wɔ Ghana ha si Kumase ya Yesu Kristo sɛ baabi efunu ɛwɔ no hɔnam pɛtɛ bo ɔma no ne baabi a bo sɛ nipa dodo anamo tu kɔ a obiara ne gye ho saa no na sɛ hɔ no owu wɔ hɔ ɔsɛyɛ wɔ hɔ enkwa ne wɔ Nyankopɔn ne nipa ntɛm no baabi enkwa wɔ nipa anamo ntaa ntu nkɔ Onyame ne nipa ntɛm no baabi enkwa wɔ no nipa anamo ntaa ntu nkɔ hɔ baabi owu wɔ no wɔ nipa anamo tu kɔ Onyame enkwa a wɔde ma nipa ne gya wɔgye nipa ne saa ne tie baabi abo sɛ nipa kɔ ɔbɛsɛe biara no me deɛ mekan no menka ne sɛ bia asɔre anaasɛ baabi sa nipa ko mekyerɛ baabi a nipa nyinaa namɔ ɛkyerɛ nipa nyinaa namɔ kyerɛ na ɛkyerɛ wɔ sɛ hɔ wuo wɔ hɔ baabi a nkwa ɛwɔ no ɛbɛɛ de sɛ nipa namɔ bɛtumi akyerɛ saa bia tiɛ no so meka ne saa menka sɛ bi asɔre daabi
ɛno ne sɛ baabi Nyankopɔn pɛ sɛ nipa nyinaa mo mfa na mo nkonya nkwa no ɛbɛ din so bo sɛ nipa yɛ krado na sɛ nipa adwene nti asɛm bam sɛ yɛ fa saa kwai no so nipa nyinaa bɛsan saa no Onyankopɔn ne nipa ntɛm no ɛteɛ ɛkyerɛ sɛ ɛnkwa hunu ɛden ɛnkwa a yɛ Onyankopɔn nkwa ɔde ma nipa na nti ama obiara wo gyidie Onyankopɔn mo wɔ asase wi so no ɛnkwa ne hunu no ɛden ɛnyɛ sɛ de yɛate ɛho asɛm no a yɛkeka no donc ndina no kan ɛfɛn sɛ Exodus chapter 23 a na ɔsɛ ɛni nipa dodo kan na mintie Exodus chapter 23 verse 2 we open kwa ya kan verse 1 ne fan kotu kan verse 1 ne fan kotu Onyankopɔn asɛm a wɔnam yɛ na de odifo mu sisi wɔde mu nipa wate asfo asa esi no Exodus tie yɛ aduonu mmiɛnsa ne yimu ɛyɛ baako ɔsɛ ntie ate sɛm hunu ɔsɛ nti enipa ɛnyɛ asɛm bia ne twa sɛ wotie adedia ɛtɔda na sɛ Onyankopɔn de ɔno pɛ sɛ woyɛ no wantwe ya wobɛdi nipa num asɛm akyi na de Onyankopɔn pɛ sɛ woyɛ no onyɛ no adeɛ Onyankopɔn pɛ sɛ nipa nye bia nipa ɛnam nipa num asɛm so sɛ nipa ɛnni kwa sɛ woyɛ no ɛyɛ nsɛm hunu wɔsɛ entie ate sɛm hunu nipa nyinaa na mobɛtumi akyerɛ baabi a Onyankopɔn pɛ Onyame na no ho so soma nipa sɛ kɔka kyerɛ nipa sɛ ya wanwe ya de obi bɛka nti wontimi ɛnni de Onyankopɔn onyɛ de ɔpɛ sɛ woyɛ to so ba asase wi so a hwɛ yie nti ate sɛm hunu yɛ ɔde Nyame pɛ ne ɛwɔ deɛ bɔnsam pɛ o ɛne ɛwɔ deɛ Nyame mpɛ ɛne deɛ bɔnsam pɛ deɛ bɔnsam ɔmpɛ ne sɛ obi bɛyɛ adeɛ a Onyankopɔn pɛ ɛde Onyankopɔn so ɔmpɛ ne sɛ obi bɛyɛ adeɛ a bɔnsam pɛ deɛ Onyankopɔn pɛ ne sɛ obi bɛyɛ nea ɔpɛ bɔnsam so deɛ ɔso pɛ ne sɛ obi nso bɛyɛ deɛ ɔno so pɛ nti bɔnsam o fight Satan no o fight di amane die na ɔno wɔ ne yɛte yɛnti ne die ni yɛ adwuma dodo sene Awurade officer ɔne yɛ ne te ya ne die ni yɛ adwuma ɔbɔnsam de nneɛma ade wɔ ne hunu ne bɛdaadaa wo de wɔde wɔ ne hunu ne bɛdaadaa wo nti wɔsi hwɛ yie ɛna wantie ate sɛm hunu to aso kan ɛne ɔbɔnefoɔ inni nsawosoɔ ɔhono Onyankopɔn sɛ nipa bi anka ɔyɛ bɔne no nipa bi ɔyɛ bɔne no hwɛ yie ɛna nka wogye na sɛ wopɛ nkwa koraa de wo ho bɔ no Nyankopɔn asɛm a ɔka kyerɛ wɔ na yɛ ne deɛ ni o wɔsi enipa a wopɛ sɛ wɔgye wo nkwa na ayɛ ne deɛ na ɔso ne no enipa di bɔne kora mfa ho mmɔ no na nim sɛ oyɔnko ɛna ɛbɛkyerɛ ɔde akyina bɛwie oyɔnko na ɛbɛkyerɛ ɔde akyina bɛwie agye sɛ ɔyɛ badwe ma wɔ Awurade mu ɛna oyɔnko ntimi nkyerɛ ɔde akyina bɛwie nyɛ sɛ oyɔnko na ɛbɛkyerɛ ɔde akyina bɛwie obi yɛ sɔfo wadi aduro ne